Mayamo achibiem ne na wasemra Adom TV Badwam dwumadie no so ni te kotego so yeda aseni nkranhyensem a wodi abie kwan ama yede edu so no Badwam kase ensam no ne etodwa wo mu bi ya wo betini abatan ya wono mo eba enam no so nkwanhia si na no memenda no aposifo afre won yede honsam no ebebro na afa yakọ ensam foforo mu a ene pani bi de etodwa sa Ghana yankase ye niema yie pa de anuane enya de ese hu bekọ atwe wo maimu sansam no eni nsem bi na no pe mede bro sa Adom TV Badwam kase wo hwe me live on Facebook/Adom TV Extra oko Go TV a channel no 119 DSTV channel ye 280 oko YouTube nso a search Adom TV Tube ensem we no mu bebre ka ho so oje bret na wo laptop na ni ma wo log ya ko adomonline.com ensemi ni bebre so ewo ho medi de afia amankwa tamaklo afia ni de mienti said ensem ni chiremu ankasa etie Ghana Police Service na nra wono ache Bishop Elijah Salifo amuakone ne ho kene wono ba ba mu akuma afie dunsia ene nam ne so mana no da ana memenda no kwanhia esi ya ene abeto dwase nkoda mienu enam so ato na no nsiedo ama bi nso epra kase no edebe Posi adwumayeko no de nkrata abeto abonte a wokyere se enebena ohini boboso me de toso du no akwa kyere Bishop Elisha Salifo amuako ene ne yirimu ha amuako wo mu ene ya wofo a eba beto dwase womba ede ehyen ekobo ehyen foforo mu East Legon na no memenda ede nkwanhia kase ebaye posi adwumayeko ne ekyere a wo hwehwe mu a wo yeye ohini boboso me de toso du mienu no ohunu se abemu a wode ko adu abono Elrad Salifo amuako wadi mfie du nsia na wotwi Jaguar SUV ehyen registration number GN 780120 yana nipa baako eka no ho ode kobo 4x4 Acura ehyen bi mu anu so registration number JR 254223 yana Joseph Aka ena etimu a enipa 9 eka no ho ewo Mensa Wood Street East Legon ehyen mienu nyina ejato mu a ehye dwurube osi adwumayeko no to aso se won hwehwemu no enipa miensa ya no ka nipa no mu a oti Acura ehye yimu no wotimi yiwo mu a mienu aka ye Justin Agbenu ene ma medwuma wo mu nyina edi mfie du mienu ehye ye ehwere won kwa onu a woyi wo mu no wo prepare kakra wo do wo mu koto ayaresabia agi ayareshe senti wagina so akokyere Bishop Elisha Salifo amuako ene moha amuako a wo mu ene ye abemu abadi mfie du nsie awofo a wo posifo aso ye eyemu enhwehwemu posi adwumayeko ne mpanimfo a Sahine George Ekufoda mpare edi wanimu ene nei woko abusu a wahwere wo mu de hye ekoma wo mu yakọ ode tu obi bia anim se posi adwumayeko no bayan hwehwemu fan efa nkwanhia yi mu ama atentere ne aye adwuma Phobia eba agriculture mu a wabene yie pa na de tu dwase Ghana se ye nyina ye de opɛ no na mpanifo na akandifo nso ye won masade akuafo nyina nso eye wono mo asade de a aduane pa efre ne se aduane ho bekwa atwe wo mamu no enye adwuma wode nsemi tu dwa wo Ghana Greens Forum 2024 ekoso e won kran. Other issue is prioritization. In other words, we prioritize what is essential to us and then we allocate our resources to be able to achieve our goal. If we don't prioritize it won't happen just because we open our mouths and claim that this should be this and that should be that. So prioritization at leadership level is the key. Founder, our no assign Chief Executive Officer, Emma Agri Impact Limited, Daniel Fahine Akwe, and so edit to just say, SSA Yekuya na Yankasa Yetimi. Ma yen ho aduane ayemfa yen ho enkoto baabia na enoma mienu ne hia sese esese ne edikan ni se kuaye na ayeye na esi yetrim ena ne etoso mienu so ne se enobaye anase ne yenya edifi kuaye num no so ese eno so timi ekosoro Canadian Emma School of Agriculture University of Ghana Professor Irene Susanna Ajui enso den semse na tudwa na adwuma no so ayeye no me fansa ye me farmer na meye me de me ho ahyem me importem ye wompanyimfo bo wo mo hwa agric so wo mo de wo mo ho ahyem aban ankasa wo agric ministry de no ho ahyem nti so o hyehye nwoma a ye frɛ no policy na
ne priority anadie e wo say ye ya ye di sikata ye chire a friend investment e wo say aban ye Omanhene ya wo Gomua Asin Traditional Council ye obrefo ahunako aho ankobio tosumienu nana ene echechire abusia ya na no da Gomua budomburam boa ye pa ye nam so amebi ahwe wonkwa amebi nso epra akre biara ya ahwe won no awofo biara na abusia biara wo ma we fim ya mo hyaden papa mara mbo mi hyamodin ozana manhwen ya ada ma ya kire mo ha no on gado ya man so ade ma ro pa man wo hihye bibiara opede opai mobile no oboda nan amande na awe wosam kakra martin sesiara anu mu da no jaban bonsam na ode no jimi de ade bon bia wala bonsam zubia no ya effort ni de ona lo ba ka che odi kuro de blast no we wie bibia na obade de mo odi kuro mbo we to kwa okodun ba bi kakra obade de mo vie film jai blast ni wo sha ase iye ofi negligence abroforce negligence the opetu na ye another and also technicalities bi wo ma le yam we hu de we are somebody say you know no go say the obi salma ohini odini dasi koto a obi yen nchechim kakra na no yi na chi no na minyim de mfom no bia ohobio na de ori na dwuma kosibra ene de wiaber EC obudu wo ye hu bibi mum ampa na akwanhie esim maka de jamobi no wadwene bon ya adwene bon na dem wa atui obotumatu biara yefa na yi ayoko kesa asiyim Mampani na nado dankwa Akufo-Addo na wode to NDC Franka Tuni John Dramani Mahama nim se omi hu ba bia wogina ewo galamsey ensam no ho na Mampani Addo dankwa kasa mu no wose kane Mampani John Dramani Mahama ntimi nyina ha nsa nyina ha 2020 no mu no wo kire sese wonya banwa no ebefra wo behwe na wo mu agalamsey nti yede won ato aposifo na dedu afie mu obeyi won na ne wo ka bibi foforo no omra emechire mu no bobre ewo galamsey ekono ho fachaye yebehwe na sane no yede abro ewo yenkase ahodo mu memunra yensem foforo emu na ekuo bi a wonmo Free University Teachers Association of Ghana UTAG won fra won ho silent majority of UTAG say ni manimi ya no UTAG for strike no won munyaye so won anyaye a won bete wonka your honor UTAG national becatcher say on the 10th your mother body how yeah labor commission organized labor a person called strike. Now, almost means on cost strike, almost on consulting all the other members. It's done by UTAG. And the UTAG said, yen to me and mamo, your support. I did quite back to our members. Now, catch a member say, you can say, call journey a mother body. Now, all call strike. You pay a 9 year. And the present beer who fear call the campuses. And then the members could deal town say, Yanko and I yanko. Eno achire eno ode atodwa se wono mampanimfo ehine mebusume da etoso du nwotwe ye fiada se womfa chiate no mra wieye no womfa wani ni enhye aban de agufom se wode tu galamsey ase no achi se ne be ya wometumi ehunu se ekoyi anase enkoyi samien sape ene pese yempanifo etie samien sane se call it of the strike immediately and country Obronsa maka nti encourage almost san go back na almost san free na say afede ye nko biem tie de na de agu ho ne tasumi no say omo anye dia ne sai e catch on say abai de insise bebre abego nitem nam so a mother body ne say onko because on na ban ne si nkonwa no wate ne opese oye ase
Inti afedie yen kobie. Mayenko na yenko fa mampani John mampani na na dodanko Akufo-Addo nensema wode to dwa se NDC Franka Tuni John Dramani Mahama omiye hunu ne bobre ewo galamsey kun no eho no omiye hunu yenkotimra. This galamsey matter which has risen a lot in Ghana today. Last election in the mining districts of the country, the MPP did very badly. Largely because the NDC presidential candidate and the party had gone around the mining areas and saying that the policy that I was implementing of trying to stop galamsey would be reversed when he came to power, and that those who were already in jail for offenses, the galamsey offenses, all of them would be amnestied. When I said I was putting my presidency on the line, that's what I meant. That I was prepared to take the political risk involved in trying to deal with this galamsey phenomenon. The result, of course, was that the mining districts, especially in the western region, all of them, including almost, nearly, even Takwa, was lost to the MPP. Today, he's saying that no, he doesn't believe in jailing, that he's against galamsey, that he will enforce the law. So once again, we have to ask ourselves, Mr. J.M., where do you stand? What are you telling the people of Ghana? Because every time you speak from one corner of your mouth and you speak from another corner of your mouth. Let us hear from you direct, straight up, what do you stand for? Mayento akasiano so na ene Food and Drugs Authority mpanifo apao QR code eye LI 1667 a yete no be 24 years ni na echre breastfeeding say wo say exclusive no wa obebusu no mra no wo ai no obedi akase edeba wo mra wa hye ne sa mra no ye frɛ no LI 1667 sa mra no echre say SSC ye wo akwala aduane a de be ma no ye mpese be ma ne nsuo for the first 6 months no nufunsuo ene ye de be ma na aya na ye wo companies bi a omo so ye enkwala aduane na on person be ton sa enkwala na aduane no ama awofo a said the omo mfa nufunsuo no wo ye sa ne chese wo ha wo ho nteno na emra wo ho nteno na ne ye hia a ye di nkomo every year bia ye ni UNICEF ye ka bom enwechi no Dr. Darius Asaya ono ebegina mudema wasoafo na hwe apomodin nsem so editu dwase ayade se wona so no bebe won homodin na mo bia FDA inya no wono mo edi ama wono mo. The Ministry of Health will continue to work together with FDA to monitor and address all reported violations swiftly and effectively, ensuring that our breastfeeding policies are upheld. Yenhira yenhwe na manbo a yense ka free epoye mantemu ne se Empire So Senior High School memo abi akoto abayo abi emuna memo aba enwotwe na posifo akire munum a miensa adwane a womgu so hwehwe ye hwese ya mane boni kwasi dwamna ya woton kra free epoye mantemu a beba ye ne bekasa matese waba homa no so kwasi anopa oti enka ya mo ache mo akwaba Majo so afia. Ya da se na si won Empire So Senior High School. Afia me da se. Ye wo hanan centrofo nya na ntie se aposifo akwache mrantie makomako enum na omunyina ye school fo na se suafo a wo Empire So Senior High School a mutafa ne pass. Enu ntie centrofo bo pini ho ne ko bi se mu a ekire mu se ye kwasi de twa mu abaga ba kwa no so wo form 2 na enumre be se no nsia mu ho no. Oso kwakoto bia na wo kenchi. Na bra woko no na wo hu se abrantie ba ko efre no ese wo mra na abrantie no frɛ no no otwene ko hye se be esumu ba bi atese na eme school ni mu ma abrantie makomako nwotwe na se be omunyina eto ne manane ne da ya atese enye nya pa takoda yi ebra wo sore ye na atese omu boni trene tese se omunim na se obeka ema mpanifo hu a ombegye ne nkwafi nkyemti ma ehu bo no atese
ɔtwerɛ letter deɛ kɔsi yɛ nyinaa no kyɛ sɛ ɔde kɔhyɛ ne bɛɛde ase a afei na asɛ wayɛ mmerɛ kakra nti no ma ne namfofoɔ hu yɛ na ɔmokɔbɔ schoolfoɔ mpanimfoɔ amaneɛ a schoolfoɔ mpanimfoɔ no so dodo mu a de kɔma apolisifoɔ a meka sɛ yɛakye mmeranteɛ maako num a ɔmo nyinaa yɛ schoolfoɔ a ɔmo firi school mu hɔ na mmeranteɛ no mmiɛnsa deɛ mpanimfoɔ kyerɛ mu sɛ meka sɛ ɔmo de ɔmo ho akawura a ɔmo hwehwɛ ɔmo a ɔmo nhu ɔmo nti meka sɛ deɛ akɔyɛ kyɛ nsia deɛ ɔmo akɔdi apolisifoɔ nsɛm a ɛnnɛ yɛde yɛn di akyerɛ sɛ sɛbɛ a apolisifoɔ dɔm bɛkɔgyina court na court nso so mmara ne nneɛma bi a ɔhɔ no yɛde ato wɔn anim. Na abayewa no nso wɔ hin sisi hɛ. Meka sɛ school mpanimfoɔ no de ne kɔ hospital ɛkɔhwehwɛ ne mpom na deɛ a nti meka sɛ deɛ ababaawa no deɛ anaasɛ school girl no deɛ yɛama no asan ba back to school ɛsiane sɛ ɔmo trɔ exams nti no ogu so wɔ school mu hɔ na mmom mmara no atikyafoɔ ne mpanimfoɔ a wɔ Mpaso Senior High School no kyerɛ mu sɛ mmeranteɛ nwɔtwe no anya mbranteɛ ma ɔmadi no ɔmagina ɔmo tumi so ayi saa nkwadaa nwɔtwe no nyinaa di nanso meka sɛ ɔmo hwɛ sɛ ɔmo dɔm apolisifoɔ ansa na mmiɛnsa na kyɛ sɛ meka sɛ deɛ ɔmo deɛ ɔmo atumi adwane a yɛntumi afa ɔmo ma apolisifoɔ. Kwasi yɛbɛto asa nsɛm yi so wɔ nkaseɛ ahodoɔ mu nti yɛmfa wo si ani deɛ mu na afei di akyire yɛbɛto so yɛda se Kwasi dwam na yɛama ne bɔne apo yɛma ntam mu nkɔkɔɔ ne mpɔtam mu ɛna wɔto nkra no ɛbrɛ yɛn nti Mpaso Senior High School schoolfoɔ adeɛ a wɔn mo ayɛ wɔn yɔnko sukuu ni abayewa ɛno no nti bambɔfoɔ asom yi deɛ bɛtɔ fam biara no Kwasi de bɛbrɛ na yɛnso yɛde ama mo ara wo ma me yɛntwa yɛ ho mmra yɛnkyɛ deɛ de ɔbɔ nkrataa no de baa ne online deɛ no yɛde som sisi a twɛn yɛkɔ aba.